Onua dɔfo, me mu akwaaba a ɛba Emergency Ghana TV so, na papa bi reka n'asɛm wɔ ne kasa ne ne nyamu nyinaa kyerɛ sɛ ɔbaa bi na ɔpɛ sɛ ɔmbu ne kwasa na wiase mu nso deɛ kwasabuo nso deɛ ɛɛya paa sɛ obi bɛkɔ akɔyɛ adwuma ama wo na woantua ne ka ɛyɛ kwasabuo kɛseɛ paa kyerɛ sɛ ɛnɛ wiase mu a yɛwɔ yi aba paa na ɛyɛ papa yi nso yɛ na ɔde n'asɛm aba afidi kɛseɛ yi so yɛnkɔ nkɔtie na ansa na ne yɛbɛkɔ akɔhwɛ no Yɛnsan nhwɛ ɛɛ maame bi a wotumi sɛ maame koraa mpo wɔ mu ɛna ne ba ɛkɔ migration na migration no ɛyɛ tikyani mmoa atwa ne di yɛnkɔ nko tie ɛno nso mu nsɛm ɛte sɛ baa ne sɛ na tikyani ɔso ɔma wo immigration forms anaasɛ ɔma wo wo ba ɛɛ dibea bi yɛnkɔ nkɔhwɛ video no mmra yɛ ba nso a mo so mfo kwembles mɛkyerɛ mo adwene. Ɛna asie na hwan na ɛha wa nti woanna wo kɛtɛ so. Meda ase aberewa guy. Ɛyɛ me sɛ da bi ɛyɛ a mehwɛ mo. Nti aberanteɛ bi ɛbɛgyee me ba sika sɛ ɔbɛpɛ custom ama no. Nti me ba no wurawura mu na ohuu sɛ ɛyi no nipa ko a ɔbɔɔ ne din sɛ ɔne ne na ɛyɛ no wɔnyɛ saa adwuma no. Nti ɔbɛgye sika no adi. Nti ɔnye sika no ma no ɛna ɔso ɔno ɛdeɛn na onim. Nti no ɔnya no ɔbɛyɛ biribiara ama no. Nti yɛgyae maa no. Afei ɔka kyerɛ sɛ sɛ anyɛ yie a ɔbɛgye yɛ sika ama yɛ. Nti yɛhwɛ anim a mfeɛ 2 ne akyire ni. Yɛde afa nkurɔfoɔ bebree so wɔ mfie yɛ. Nti tɛm biara nso mehwɛ mo ɛna me sɛ mede ba abɛdan mo. Na mo adan me ka ama me. Okay, yɛda ase paa. Ɔba no, ɔba no, hwan na ɔde sika no kɔmaa no anaasɛ sika no hwan na mo mode kɔmaa no mo ani deɛ mu? Yɛde maa aberanteɛ bi yɛfrɛ no Isaac. Ɔyɛ tikyani. Okay. Ɔkyerɛ adeɛ wɔ Suhum SS. Ɔkyerɛ adeɛ wɔ Suhum SS. Okay. Ɔgye sika sɛn? 60 million. 6,000. No, 6,000. How many years ni? 2 years ni akyire ni. Na kɛ sɛ ɔgye ne 2023 anaa 2022? Akyɛ. 22 ɔnkae. Na yɛdɛn na wo ba no ehu no no? Sɛ yɛne ne ɔne ne nyinaa na ɛkɔ asɔre. Ayo. Tie nkɔmmɔdidie mu a na ɔka sɛ ɛyi line bi a connection bi aba nti no ɔmo fa custom agric ɔbobɔ ɔbɔ adwuma bebree di ɛna me ba ne sɛ ɔpɛ custom ɛna ɔsɛ ɛyɛ hɔ deɛ ɛyɛ 6,000 ɛna ɔmo bɛgye. Nti mfitiase ɔka sɛ sɛ yɛde yɛbɛtua half sɛ yɛ adwuma no yɛ yie wie a ne yɛde half na afei ɔhɔ a na ɔsan baa sɛ wɔgye ne nyinaa prɛko ɛna ɛda ne hyɛ ne nsa. Na mo nim nipa koro nso a wɔde kɔma no? Na me ba ne deɛ wɔnim nipa no. Na wɔsɛ ɛyɛ hwan ya? Wɔsɛ nipa no wɔ bɔdua hɔ a. Ɛna wɔde sika no ɛkɔma no. Ɛkɔma na wɔde ayɛ adeɛ no ama yɛ ɛna me ba no hwehwɛ mu na ɔka kyerɛ sɛ adeɛ no ɛnyɛ yie na nipa no wɔnyɛ saa adwuma no. Ah, okay, nti ohun adeɛ ne fast. Ɛbɔ saa mmerɛ nso na moatua sika no awie. Ne yɛ de ama no nti obi sɛ mu na ohun yɛ na ɔbɔɔ Isaac n'amaneɛ ɛna Isaac ne sɛ ɛnyɛ nokorɛ ebɛyɛ yie. Na deɛ ɛyɛ na me problem kakra a mewɔ ne sɛ adɛn na saa berɛ no a ne yɛtɔne saa nkurɔfoɔ no forms no woba na nkotɔ bi ɛyi ɔsɛ immigration si a na wɔn wɔ wɔn ka ne graphic mu anaa na atwa mu wɔn fa ne koko ase anaasɛ wɔn fa ne sɛsɛn. Ɛno deɛ mentumi. Okay, nti sika no wo na wotua yɛ? Ɛmi na mede maa me ba no. Wode maa no, mo anyɛ nhyehyɛeɛ biara wɔ ho? Deɛ nhyehyɛe wɔ ho ane sɛ anyɛ yie a ɔde bɛma yɛ. Sika nti krataa biara nso antɔ so? Daabi. Ɛfiri na ɛkɔ yi yɛ ana wayɛ ne saa sɛ mo obiara a wɔtaa tie yɛ ne deɛ woyɛ ne saa no a ɛma nka aba a yei no yɛ mmerɛ ɛhɔ ara ne sɛ yɛde kɔ kɔɔto ama wo because ne nsa hyɛ krataa ase ɔho nti yɛ ana nkɔba saa yɛ ana mepakyɛw sɛ Ghana ha ne ana meka no yɛbɛsrɛ Ghana mpanyimfoɔ yɛsrɛ mo anidie ɛwɔ afidi kɛseɛ yi so sɛ nka immigration service, police service, sogyafoɔ mede firi baabi a yɛwɔ no ɛna saa ansa na meba ha saa nneɛma wei maka ho asɛm a asisi sɛm no yɛ adɔɔso. Asogyafoɔ bi si yɛbɛfa nipa wode wɔn mu kɔduru wɔn nsɛm no woka ne sɛ yɛ obi wɔ hɔ a ɔbɛka sɛ bi a yɛsɛe yɛ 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 security foɔ no. Daabi! Mo na mobɔ yɛn ho ban. Nti nka mo adaworoma, motee biribi sei no, sɛ aberewa guy hɔ deɛ, ɛ amanfoɔ a wɔte yɛ fɛ nipa, police, soldier, immigration, ɛ ne nka mo nso moaba abɛboa yɛn. Sɛ nipa no hunu sɛ sei na wayɛ a, ɛbɛbɔ ne hu. Bi nso a mo nso mobɛka sɛ yɛn yɛasoɔden sɛ forms wɔ hɔ, yɛankɔ ankɔtɔ. Mmom, yɛse akwadaa no nkɔ afikyire, wakɔ. Wobɛyɛ no dɛn? Wo ba gya ne nan gu wo serɛ so a, wobɛtwa ato atwene? Sɛ yɛrekyekyere ɔman no yie a, weinom nyinaa ka ho bi ɛne yɛbɛtumi de aboa ɔno a nneɛma bi wɔ hɔ a wɔn nnim constitution no. Nti yɛbɛsrɛ sɛ ɛduru baabi saa a, yɛ a mpanyinfoɔ yɛ a montwa mo ani na yɛn nso yɛ adwuma yi yɛyɛ yi, yɛyɛ boa ɔman no na nka biribi nkɔ fam kakra na biribi nhuna wɔ bi. Ka I think sɛ wei nyinaa nka ɛma. Maame mpakyɛw last time bɛn na akɔ abrante Isaac hɔ? Ɛɛ sɛ ɛbaa saa megyae maa me ba no nti me ba no wɔ sapo ne ne ayi wɔ mia no koraa. Ɔmfii no. Nti last. Na mo nim ne school mu hɔ? Ɔnim hɔ. Adɛn na mo nkɔ hɔ nkɔ report ma headmasters no sɛ dwumadie a abranteɛ yi die? Yɛ report ma yɛ pastor. Hwan pastor? Eh, pent wɔkɔ Pentecost. Yeah. Nti yɛ report ma ne pastor. Nti ɛnom ne sika no wɔgye nipa mmienu deɛ. Uh -huh. Nti ɛbaa saa na ɔne ne kasa ne yɛde so yɛde sogyani bi nso baa mu. Uh -huh. Ohurahura na ɔde hundred ne maa baako. Uh -huh. Ɛna aka saa sister wei second one ne deɛ na ɔmpɛ sɛ. Wɔbɛtua. Wei koraa deɛ mu nni problem o. Ɔyɛ adwuma wɔ ɛyi ɛfɛ education service. Ti noa ne sɛ mode kɔto no headmaster anim na mode kɔto education foɔ anim. Bosome so a ne yɛawae yɛbɛtete ne yɛde ama mo. Adeɛ wei yɛ easy to get. Ɛnsɛ nka waduru ha yi. Sɛ wate aseɛ. Ɛna no sɛ yɛm sɛ sunwanfoɔ mpapa mpanyinfoɔ ahe wɔn baa hanom. Nansa yi nnipa no bi ba ha, adeɛ bi wɔ hɔnom a, woba na wonim a, yɛkyerɛ wo a, wokɔ na wokɔfa so a, hallelujah, ɔho, na wokɔ na biribiara tɔ yie ama wo. Ɛsiane sɛ adwuma yi yɛayɛ akyɛ, yɛnim mu nimdeɛ, eti no yɛkyerɛ biribi a yɛnim deɛ nipa no fa so a ɛbɛboa no. Education service baabi a wɔwɔ no fa kɔto no headmaster anim. Yɛnkaa sɛ yɛmmoa wo, but medi ka akyerɛ wo plan B. Wate aseɛ? Aha. Ah, wode kɔto wɔ mu anim a, na ɛhɔnom no education service na ɛwɔ hɔnom no, ekuro no mu no, na wakɔ hɔ. Yɛsɛ yɛfrɛ wɔ mu sɛ education office, na wakɔ hɔ, mbɛto yɛn nsa afrɛ no. Eh? Ɔbɛba. Ɔba a ɔmɛkyerɛ ade koro nti a ɔgye sika no. Ɛno ara ne sɛ bosome so a yɛtete nneɛma afiri ne sika mu. Ka wagye wo sika no dadadadada. Ka wagye dadada nyɛ sɛ nka ɔte hɔ a ɔyɛ dwɛɛ ne mmerɛ nto asɛm no. Wo tiri hyɛ national security ase, wo sɛ makɔgye obi sika. Nti yɛsrɛ mo, wei nyinaa yɛ adesua. Wo a obi kyerɛ adeɛ a wagye wo sika no, kɔ baabi a ne headmaster wɔ, fa kɔto n'anim. Wannya ano yie bi a, headmaster no koraa bɛboa ama ade akɔ education service. Headmaster no ammoa, wannya akokoduro, go to education service and find your money. Woyɛ tikyani, adɛn na woyɛ saa? Mepakyɛw yɛmfrɛ no ma me na me yɛn ne ne nkasa na mehunu eh, ade koro nti a. Audio wɔ hɔ, momma yɛmmɔ no audio na yɛntie asɛm korɔ. Ok, yɛntie asɛm korɔ pɔtee paa ɔne no ɛkaayɛ na yɛnhunu sɛdeɛ mmara no ɛbɛsi. Mmara no akye no awie, sista nha ho, nha ho. Wate deɛ mekyerɛ hɔ no? Kɔ education service, kɔ school mu hɔ, kɔ ne school school mpanyinfoɔ no nkasa, master, headmaster ne ne nkasa, kɔ education service, ɛne education service nkasa, nya akokoɔduro. Was my friend, ɔyɛ madamfo. I got the opportunity, I inform her, ɛna ɔsɛ ɔbɛyɛ. The total. Ah, wɔsi deɛ bɛn koraa na ɔkeka keka hɔ no. I get opportunity is my friend. Ha. 16,000 ɛna mɛtumi atua mu 10,000 ɛde ama wo nipa no a yɛde sika no maa no mankasa I'm a victim adeɛ no ankasa me ankasa meka ho me sika ka ho nipa no mehu no because me na medi anim agye sika no kɔe. But me ankasa nso meka ho bi. Enti nipa no menhu no ɛna magye sika no ama. Ɛna na ɛnyɛ yɛn mmienu pɛ. Ɛyɛ ɛyɛ information obi de maa me anaa nipa no de maa me sɛ ɔbɛyɛ sei aboa. So people who were closer to me, I informed them about it and those who were interested joined. Enti ɛkɔbaa sɛ nipa no antumi anyɛ no a yɛnhu no, obiara sɛ ɔgye ne sika de afiri me nsam because me na mede information no bae ɛna medi anim. So I said okay fine. I will be paying the money for you people ɛna me start sɛ metua. The fact is that eh, adwuma a yɛyɛ no yɛnya bigger money ɛna nipa no so dɔɔso so I started paying menya bia na matua bia ma obi menya bia na matua bia ma obi menya bia Ɔsɛ na obi matua bia sika. ma obi. I've Wasɛ given sika them no. assurance sɛ I will pay the money. Now I was expecting sɛ January increment a wɔde ma yɛn wɔ yɛn akatua so no ɛba a na matumi ayɛ na makɔ akɔtua na matua de ama no. January amma, February amma, March amma, April ɛna increment no baeɛ. Increment no baeɛ no nso no, I've gone Ɛɛ ɛɛ nsɛm a akoa yi ka yi ɛm sɛ yɛtie koraa ɛnkɔsi hwee ɛɛ mɛsrɛ sɛ audio no wowie a wɔso ma maame no na wɔmfa nkɔma education foɔ no because bi a no ɔno wɔfrɛ no a wonya no sister so ate aseɛ Ɛkɔ so a wɔmfa. aha nti sɛ woanya n'anum kasa Ate m'asɛm no ase? Woantwa kwaeɛ anwu. Ɛyɛ dɛn dɛn a yɛbɛboa wo, but woanya n'anum kasa a wobɛtumi de akɔma mpanyimfoɔ. Wobɛtumi de bi akɔ head master hɔ. Sɛ wɔse meboa a ɔno na ɛkasa yi. Meboa? Anaa? Aha. Mepa kyɛw dumadeɛ no ma yɛn, dum no, dum no. Akoa no deɛ wɔka nyinaa ne sɛ, because nyɛ nnɛ na case wei yi afolo bi. Wonya yɛyɛ a wɔse mede maa obi. Nipa korɔ no, nipa korɔ no ayɛ dɛn adi? Menhunu nipa no, nipa no ayera sei basa. Ɛno ara na wɔbɛka kyerɛ that that story. Ebi wɔ hɔ a yɛfrɛ no ɔsɛn. That story wɔboa. Ɔ ɔ Dampare ɛbɛ bi Wɔboa. n'adamfo ɔbɛma ne Ɔfa Dampare mɛm wɔboa. Ɔbɛfa Wɔboa police ɔboa station kran ɔboa aba sister abɛkye no ɔboa bebree. Nso sister. nipa ne ne nam bɔadua hɔ no. Sister wɔboa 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 nti gye sɛ ne yɛpɛ ne voice na atie. Yɛnya ne voice. Eh producer bɛyɛ ho adwuma de ama wo na watu saa yi na aboa yɛn ansa. Wate? Ɛma ne nhaw koraa. Ahaw amma wrong place. Wo nsa bɛka wo sika within kɛkɛkɛkɛ. Sɛ de bia mehwɛ mo. Yeah. Ɛnti na ama me ato. Yeah, wo nsa bɛka wo sika. Ɔyɛ adwuma yi nko abosome yɛtua ne ka yi deɛ. Ɛno ara ne sɛ kasa wei yɛbɛfa wɔ adi ama wo na fa kɔ education service. Ah, ne yɛnto yɛn nsa mfrɛ no. Na wɔmɛkyerɛ the reason why ɔde saa adeɛ no adi wu. Ɔte m'asɛm no ase. Bosome wɔn bɛte ne sika no bumpum de ama bosome mmienu no wɔn atua awie. Wɔkyɛ. Ti yɛda ase. Kɔtwɛn yɛn kakraa bi. Woba yɛ yɛgye wo sika. Obi anyɛ wo kaprɛ. Saa na ha teɛ. Obiara musa wo koraa hwee wɔ ha. Aha yɛnye sika. Ti ne yɛse wowɔ hɔ nom afa w'asɛm bra. Ebi a na wohia adwenkyerɛ fa bra ne yɛmmoa wo. Saa berɛ yi Yɛrekɔ akɔfa yɛn aboafoɔ ho nsɛm a ɛdi kan. Meda ase. Mpakyɛw mommoa no ma me. Boafoɔ ho nsɛm a ɛdi kan adi kan aba. Na ɛnam sɛ woyɛ nnwuma pa a, ɛdɔm ba bɛboa wo. Ɛno nkyerɛ sɛ yɛnhia obi o, anaa yɛnhia sponsors o. Yɛhia more sɛ mommra na mommɛka yɛn ho na dwumadie kɛseɛ wei mfa ne ntoma pa mfiri. Wo din no? Yɛfrɛ me Kwame Mensah. Ɔpanyini Kwame Mensah. Panyini mpakyɛ wo firi he na ɛbaeɛ? Me firi Adansi Bofod. Adansi Bofod, good. Na deɛ wɔn dawuroma anɔpa wia anɔpa yi wɔn na ɛha wa wɔantumi ankɔ adwuma ankɔ afuo mu a wato ayɛ ni. Maame, Abaayaa bi na abu me kwasea. Abaayaa? Abaayaa bɛɛ saa? Yɛfrɛ no Akoosu, ɔwɔ mpatoa mu. Ahaa, Akoosu a wowɔ mpatoa mu, Akosua, w'asɛm na ɛda dwa no. Yɛbɛsrɛ wo sɛ baabi a wowɔ biara no, ɛduru sɛ yɛfrɛ wo na yɛne wo atwetwe nkɔmmɔ a, yɛsrɛ wo Akosua, fa no bɔkɔɔ ma me, firi sɛ sɛbisɛbi, woyɛ abɛbaa a, yɛ a na mmɛbaa no, atɛm biara metaa ka sɛ, yɛ a wohunu panyini a, yɛ a di wo lane. Aane, na panyini biara nni hɔ a sɛbisɛbi ɔyɛ kwasea wɔ wiase. Good. Mepakyɛw akɔsoa yɛ wo dɛn papa? Akɔsoa abu me kwasea. Me wɔ Bofood na ɔbɛfa me sɛ menkɔtwa abɛ wɔ hɔ mfa ma no. Good. Maame, yɛakɔtwa abɛ no awie. Mamfa no biribiara. Deɛ meka ɔno anim sɛ Nyame so nokorɛ na meka no. Afei deɛ yɛyɛ adwuma no wie a, saa berɛ na ɔbɛfa nsa no bi wɔ Bofood. Na ɔtɔ no 35. Ɛhɔ nso na wɔtɔ no 56 million. Ɛno nti na ma medi abaayewa no akyi de kɔɛ sɛ agya akɔkora mekɔpɛ biribi kakra. Ɔhwɛ me ma meyɛ adwuma no nyinaa wieɛ. Na ɛduru akontabuo so a, wɔse wabɔ ka 200 million. Nsa no nso ɔka kakraa bi na nka menoaa rɔba buru no mmaako mmaako nkono. Afei deɛ wɔyɛ nkonta a, yɛyɛ nkonta no wie no, ɔka kyerɛ me sɛ sɛdeɛ wɔbɛtɔ nsa wɔ buffet no no, saa na ɔbɛtɔ nsa no. Na meka kyerɛ no sɛ nyɛ saa nhyehyɛeɛ no na na mehyehyɛeɛ. Sɛ ka saa deɛ a ne ɛka metena me kurom. Ɛna mede pake me nneɛma a mede baeɛ. Yɛde kɔɔ apetition panyin hɔ, secretary hɔ, before yɛfrɛ no Agya Paul, ɛma asɛm no, yɛkɔtenaa so ka asɛm no. Yɛkaeɛ a, deɛ ɔka ara ne sɛ, deɛ waka no, ɔno ara na waka. Nti amma ka. Mesaa de no baa Ɔyerepa FM. Ɛma hɔ deɛ, ɔne me yere koraa bɛnya akasakasa ma ɔbɔ me yere ani akyi ha ma ɛpaee. Yɛno nso, Amma ka. Mfeɛ mmienu, bosome nan ni. Ɔnka hwee nkyerɛ me. Matumi ahu sɛ kwaseabuo no ara ɛna ɔpɛ sɛ ɔdi bu me. Me nso matie mu program a ɛne sɛ mede bɛdan mo sɛ kwan a abaayewa no de mafa soɔ no no. Ɛha adwene. Sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛdeɛ woka no a, na mesrɛ wo ada wo ne no starte dwumadie no, mokɔ nhyehyɛeɛ apam ebi, ɛwɔ mu sɛ obi bɛka sɛ abɛ ne apɛtɛhye deɛ ɛnyɛ nkrataasɛm, so wahu, ɛnam sɛ Ghanani pɛ sɛ ɔbu woɔ no, ɔse me ante kuo, na wowu a na mayɛ dɛn, na yɛasie wo, so wahunu, ɛnam sɛ sɛbi nnipa kɔnkɔnsani, nnipa torofoɔ, yɛ a na wɔn asetena no ebinom yɛ a na ɛden sɛ wobɛgye no adie. So wahu? Eti no, moyɛɛ biribi saa fa adanseɛ yɛ nhyehyɛeɛ bi too hɔ Oh. a sɛ nka ɛkɔbaa sei no, nka ɛno ara ne sɛ nka wokɔtam de abɛkyerɛ no. Maame, me ne no anyɛ nkratasɛm biara. Na deɛ ɛwɔ mu ne sɛ, na ɛyɛ me customer, me ne, ɛyɛ me noa nsa a ɔbɛfa. Meka sɛ ɔde me ka kapra a, na meboa. Me nso mede ne ka kapra a, na meboa. Na wogye no di? Na megye no di. Ɔba hɔ a, sɛdeɛ ɔsi ne me teɛ no, ɛna ɔkaa sɛ adwuma bi wɔ baabi. Na me sɛ, o mepɛ sesen kakra bi abɔ. Ɛna ɔse meɛnkɔ, na ɛhɔ adwuma no deɛ ɛyɛ. Nti wɔde wo kɔɔ hene? Mpatoam. Mpatoam. Ah, Mmranso Mpatoam. Ne kunu, wɔfrɛ no Azonto. Wobɔ saa Azonto no a, kuro no deɛ obiara ni no. Okay. Ne kunu afra kwasi kwasi. Ayi. To wɔde wokɔ wonya abosome nsɛn? Mekɔdii hɔ abosome nan. Four months. 4 months na otua wo ka? Wantua me ka. Meyi nsa a yɛnoaeɛ ɛyi no mɛtwa no mmienu yɛtɔn no 14 million. Ɛna ɔde kyɛɛ wo? Ɛna ɔno ɔfaa 5 million. Sɛ ade no yɛwie a ɛyɛ abunu. Yeah. Ha yɛte ho ka no nyinaa wie a ɛyɛ abunu. Yeah. Ɛna ɔno ɔmaa me 5 million. Ɛna ɔno nso faa 5 million. Ne yɛde 4 million Ɛtoo hɔ yɛ shop money. Adwuma nkɔ yɛ sika a me nsa kaa yɛ nyinaa no. Eti no mo tɔnee saa adeɛ no wieɛ no mo san yɛɛ nsa no mo nyaa drum no dodoɔ sɛn? Drum no ɛna me ka sɛ ɛka kakra na nka nkono. Drum nkono no Ae. nka mo kɔɔ nhyehyɛeɛ mu apam a ebia nka me yɛ drum edu a me deɛ akɔsoa me deɛ yɛ drum mmienu agya yɛ sua adeɛ o. Oh me te wo ase. Next time sɛ wo ne obi rekɔyɛ adwuma yɛ apɛtɛhye a, try yɛ saa adeɛ no na ka kyerɛ no sɛ drum no seesei yɛyɛ du a, me deɛ wɔ mu sɛn, sɛ ɛbɛyɛ a wo nne me ka na me nso me mmɛde wo ka na yɛn ntam nnya problem. Enti no sɛ yɛyɛ drum du a, ebia me deɛ mmiɛnsa, wo nso wo deɛ no ɛdeɛ nson, abusa ɛne yɛkyɛ no, wote aseɛ? Wɔka sɛ wɔnte ase a, papa, etuo kɔtwere baabi a ɛtwere o. Oh, maame sɛ na menim sɛ sɛ wɔno na megye ne di. Daabi. Ɛfiri sɛ menoa nsa a wɔbɛfa nti me yere na ɛtena ɛka ho. Don't trust. Ɛne yɛhyehyɛeɛ saa na yɛyɛ no yɛte Deɛ ho ka. wogye ne di no kwan a wɔde wo bɛfa so no. Ɛno ɛno ne asɛm no. W'ani so nyinaa bɛbiri wo. Nipa a wogye ne di a wodɔ no no, deɛ wɔbɛyɛ wɔ no. Nti papa at times no yɛnyae gyidie no na yɛne nipa no nkasa mfa adwuma no a yɛrekɔyɛ no ho. Daddy woate deɛ mekyerɛ wo Oh, no? mate wo ase paa. Wo ne obi reyɛ biribi a, sɛbi sɛbi ɔno ne interest nti na wafrɛ wo aba o, sɛ bra me yɛnyɛ biribi o, ɔno wonhwɛ sɛ wobɛbu no kwasea. Dabi dabi. Ɛna ɔno nso so nso ma wo mmu no kwasea. Nti wɔn sɛ bere biara mode nhyehyɛeɛ apam gu hɔ, daakye asɛm nti. Sɛ sɛ ɔn sɛ nwera no nyinaa watɔn adi. Drums no nyinaa watɔn adi. Maame ɔbaeɛ no sɛ me ne me yere nyinaa na ɛte hɔ ɛna ɔno ɔbaa hɔ me yɛkaa asɛm no o. Me ne ɔno ne me yere. Ɛna ɛyɛɛ dɛn kɔsii sɛe? Mo ka maa no kɔsii sɛe? Yɛkɔsii sɛ yɛyɛ adwuma no wie a yɛte ho ka nyinaa a mfasoɔ a ɛbɛba no yɛkyɛ mu mmienu. Ɔno no deɛ ɛfa, me nso me deɛ fa. Ɛna nteaseɛ yɛ adwuma ansa na mefiri Bofodo hɔ nom ɛkɔ mpatoam. Nti Nteaseɛ yɛ adwuma. Nteaseɛ yɛ adwuma. Ɔno nso de n'adansedi ba anaa na ɔno nko ara na ɛgyina hɔ? Ɔno nko ara. Nti yɛkɔeɛ no, yɛkɔeɛ no a ne kunu no wɔ hɔ no, Azonto tie me a, ɛna mede nnipa nso a, me ara na mede nnipa kɔɔ hɔ ma yɛkɔyɛɛ adwuma no. Wɔn nyinaa di ho adanseɛ sɛ adwuma no yɛwie a, yɛte kaa wɔ mu nyinaa wie a, deɛ aka no, Yɛkyɛ mu mmienu, ɔno deɛ fa, me nso me deɛ fa. Na afei adɛn nti na ɛyɛ saa? Na nka anyɛ saa ka nsa no a yɛtɔnee no, nka ɔmma me 5 million no nso mfa 5 million. Adɛn nti na seesei wei no moaka na ɛkɔbaa saa? Sɛ, sɛdeɛ ɛkɔbaeɛ ne sɛ, ɛboɔ no a ɛwɔ kuro no so nti ɔbɛfaa me kɔeɛ no, ɔse ɔntɔ no saa. Nti ɔbɛba abɛtɔ no sɛdeɛ before no yɛtɔ no 35 million no. Ɛhɔ no no, na ɛhɔ no wɔtɔ no 65 million. Na bia wɔate 7 million. Ɛde afiri so, na kyerɛ sɛ, sɛ wakɔtena ne nkyɛn nti, na kɛ nsa no ara, wɔatɔ no 49 million. Ɛnti sɛsɛ wohwɛ a wo sika sɛn na akɔdi ne hɔ? Yɛsesea me sika 120 million na akɔdi ne hɔ because adwuma no ma kaprɛ koraa wamfa amma me. 120 Ae, million. Saa na ɔno nso ɛwɔ sɛ ne kyɛfa kɔ, ɔno nso ɔnya. Mokyɛ mu mmiɛnsa? Yɛkyɛ mu mmienu. Yɛte ho ka no nyinaa wie a, mfasoɔ a ɛbɛba no, na yɛakyɛ mu mmienu. Na wabɔ wo amaneɛ mfasoɔ a wanya? Sɛ yɛkɔyɛ nkonta no a, yɛkɔyɛ nkonta no yɛseseeɛ no, ne mehwɛɛ nsa no dodoɔ a ɛwɔ ho no, yɛno na amma nteaseɛ anyɛ adwuma, na kyerɛ sɛ ɔsɛ ɔbɛma me 40 million, kyerɛ sɛ ɔtɔ nsa no 35 million no deɛ a, sɛ ɔbɛfa de kɔ no a, na kyerɛ sɛ saa 40 million na ɔpɛ sɛ ɔde ma me, na mesɛ mene no anhyehyɛ ne saa. 40 million na ɔpɛ sɛ ɔde ma wɔ no, Paapa tena akonnwa wei so ma me nkɔ baabiara. Tena ha yi ara na menwie wo. Menwie wo koraa. Awɔhwɛfoɔ, saa bere yi Kwasi Abuo nti o, ɛna Agyapa afotuofoɔ, yɛn, yɛaba. Obi buu Kwasi a, don't sit down. Come here! Na Kwasi Abuo te sɛ hwenemunwi twe. Wotwe a, yɛ a na tutu te sɛ mpɔmpɔ no. Wode ba Agyapa a, yɛbɛboa wo. Yɛnnye sika, yɛnyɛ wo. Ɛhefa na Akɔsoa wɔ wɔ? Mpatoa mu. Producer wo ne no akasa dada anaa mpakyɛw. Mpakyɛw producer wo ne no akasa dada. You dialed is currently not reachable. Please try again later. Okay papa yɛbɛsrɛ wɔ anidie mu gye sɛ ah, nti sika no nyinaa akɔ akɔsi 120 million nti 120 million no yɛbɛtry because na menim sɛ wɔn mu ne n'akasa dada nti no yɛnya no a I don't think sɛ yɛbɛtumi ahunu deɛ yɛbɛka nti yɛbɛsrɛ wo bɔ ɛɛ yɛbɛ yɛpɛ sɛ woyɛ wobɔ wo ho mmɔden na woyɛ boa yɛn Na yɛfrɛ no na yɛnya no a, na afei yɛhu ɛkwan a yɛbɛfa soɔ na yɛabisa no. Why? Because ewiase eh, sɛ woantie nipa baako no deɛ a, yɛ a na ɛden paa sɛ asɛm no yɛ nokorɛ nyɛ nokorɛ nti no. Yɛnya no saa a, anka ɛbɛboa yɛn. Yɛbɛsrɛ sɛ yɛnom a yɛyeyɛyeyɛ adwuma no, yɛyeyɛyeyɛ adwuma no, yɛbɛsrɛ sɛ yɛmmɔ yɛn ho mmɔden sɛ bɛyɛ a sɛ wobu obi kwasea a, yɛahwɛ w'akyi. Wate? Sɛ wobu obi kwasea a, yɛahwɛ w'akyi. Mmerɛ no nyɛ wo dea. Awurade no a ɔbɔɔ n'asase no, ɔno na nim deɛ ɔyɛ ma yɛn o. Nti nya w'adwene sɛ wo deɛ woaba asase yi so, nti wo deɛ woreyɛ obi biribi a, noa ara ne sɛ woreyɛ, wonim sɛ ɛnkɔsi hwee. Na woda a, wonim time a ɛyɛ a na woda. Wonyane nso a, wonim time a ɛyɛ a na woyɛ dɛn, wonyane. Mebisa wo, nti ka hu sɛ Nyame, deɛ yɛyɛ biara no, ɔhunu. Yɛsua no, mekae sɛ yɛkaa biribi kyerɛɛ yɛn sɛ ne yɛkɔ sukuu no, yɛse if you do good, you do for yourself and if you do bad, you do for yourself. Ah, ababaa bi a wɔbuu papa bi kwasea sei na wɔnim sɛ wɔakunkum wɔawie papa no na wɔ mu ɛkɔ bɛyɛ mfie du. Ababaa ne ba papa ne nana firi aburokyire aba ɔpo ɔbaa aware. Ababaa no fie na ɔkɔnyaa akwadaa no. Na papa no se me, Kwasi Abuo fie, Kwasi Abuo fie, mekɔ mebɛɛ kɔpɛdeɛ wɔ hɔ. Wo nana bi Kwasi Abuo a ɔde buu me. Ti me ma me nana no nware wo ba no da. So ahu, eti na sɛ woyɛ adeɛ a Ɛnyɛ selfish. Ɛnwene wo nko ara wo ho. Yɛ adwene kɔ akyire. Yɛ adwene kɔ akyire sɛ berɛ bi rebɛduru ama nipa no a wobuu no kwasea no, wo ba akɔ akɔyɛ dɛn akɔbɔ awura fie ho. Na wohwɛ a anigyesɛm bɛba. Nti mɛsrɛ wo, adeɛ bi a yɛreyɛ biara no, yɛnwene ho mmienu mmienu. Wobu obi kwasea adwene ho. Wobɛpira obi a, yes, dwene ho ansa na woatam nipa korɔ ne ba no de no akɔ apolisifoɔ hɔ. Na wonnim da a wo nso wo ba bɛpira obi. Papa panyinmu akɔyɛ w'adwuma ama papa de su gu ne yam mfie mmienu nie, ɔda so resu. Na wo sika no a woanya no koraa wobɛtumi de ayɛ biribi. Ɔdɔfoɔ, m'adwene kakra mɛkyerɛ afa ɛyɛ second case no ho ɛne sɛ, Ɛyɛ aban, wɔmmia n'ani anaasɛ wɔmmɔ mmɔden na wɔmfa papa yi sika mfa mmrɛ no. Na kwaseɛbuo deɛ ɛyɛ ya paa na wɔmmisa ne ho sɛ, ɛyɛ ɔno ne papa bi anaasɛ ɛyɛ ɔno na anka obi de saa adeɛ wei de yɛ no a anka ɛbɛyɛ no dɛ anaa? Anka ɛbɛyɛ no dɛ. Adɛn nti na sisiei kwaseɛbuo adɔɔso saa? Wo papa pɛ ne mu, yɛnnya nhuu wo deɛ, ba wo papa sɛ nso wo bra koraa a, Wakɔ akɔyɛ adwuma ama wo, woantumi antua ne ka, woantumi amma ne sika biara, na wode no rekɔ ɛrefa saa kwan wei so deɛ a, ɔno nso de ɔmpene. Nti ɔmmɔ mmɔden na ɔmfa yɛ papa yi sika ɛmfa mmerɛ no. Na wiase mu deɛ kwasabuo didi wɔ biara a, ɛnyɛ ne dɛ. Nti ɔmmɔ mmɔden na ɔmfa papa no sika mfa mmerɛ no. Na tikyani yi nso no, ɔmfa maame yi sika mfa mmrɛ no sɛ wannya amma akora no ankɔ a, ɔmfa maame no sika mfa mmrɛ na biribiara ɛnda di na etuo nkɔ nkɔtwe no baabi a ɛtwe no. Ɔdɔfoɔ mede wo bɛsia. Update biara no mobɛte mu mpopoe anaasɛ mobɛte me nka wɔ ho. Mesrɛ wo sɛ like, share, comment na subscribe nso fa ma me. Me din ara ne Queen Blings, wobɛtumi afrɛ me Queen anaasɛ Blings. Makra wo.